Akoma eni die kwan so kotojogu fam ensa dansayem ekita ne nsem kotone asrewa ede sre mabuna wo mo wone mpasua so se wo sre wo mo ada ahensem a empempi no aya na enam so ema entokwa mentime ho ase eni pinchen ebatitiru de ekoso ewo Nkwanta-Akrofrom no wo mo hye yie pa no mo nche mo ho emfiri ho esansanya de se eboa ema mpumtuo ekoso ewo edie mu ho no wo se mabunu se munimu a mo ena mo ye oman yi eda achinti se koba ne se ene ntokwa bi ekoso na wo babunu wo mpa oba bi ntina enwene wo ho na wo de wo ho ekoko fore sa ne ma ne ho a ebeye dan ena da achi bi se mpanimfo yi eni ho no mo amo matimi agina na afei mo so mahwe enchirima omoba enti we de adesrede se mo ntwe mo ho emfiri ahensem mu we enya wo fans eye wo hene ena enya wo babunu de efa wo ho ben enti se wo ye babunu na wo wa hoode na ofi se wo betimi akwampa cha oyafo ani ehwe mpumtudwuma mu na dwene kwan a wo behwe so aboa na wo man no etumpon na ode nsem we ni na etudwa na wo twe a etwa mu no entokwa ema ne hom ne so ametwofo bi ne mabunu bi edisi ani a nkrofo bi no mu kra epreprai na nya asem ketwa enum no wagina wode ato nsem trofo enum se yensre yemfa ye fidie kese yisu yenyina so na afa yensre mabunu se ahensem enye mo asem eya ahemfo eno manya enti mabunu enhye no mo nche mo ho emfiri saa ahensem mu mrantia chiru madeshia omugu Akrofrom sebe mrantia omugu ono mrantia omugu ono abramponfo bia mrantia no sebe yewura otikoko so no eno ama committee abaho sa uti no mehwe no mu NCC obia so wonte ho ase a eno anso bia wo committee for no aka chum se ebia na no hu se asumasi ni nam hye no so etimenti ase we de enam se mabumu bia bawura ni akoka ni afes ni straightin sa ni maninti se secondary we ebam ebia se me Sasamohene minni a friend se mema mema pa kase ese yen toto a nyina ebetimi atoto pa nanso na sa ene emfase kan ni atuo na ebuman so the senekatrema ene etenase ni ahihye na bibia to say they see wremo so mo ba fie no abusha panyi timen obia tenase krokro obia emma sabe bia botoy isi dan isi pai say asehina ko no fie na mo sa akoto ahye no so ese nkwala no wo mo de tumi bia hye wo mo ntumam ya wo mo be say wo mo emma mabunu na aka ni nyina esua wo mo na mo ntuna afuna wo mo fa no so so eso mo tarakire Akoma FM 87.9 ami betume ho afiri soro akopesi fom bismenu sabenya me yonko no enya wo so nya wo yonko no me di me lemu so di wo lemu so wonti wo ho ase a ko ka kire wo ruai sabe yesi wo hin ba campaign na nkrofo no wo mu so wonti wo ho ase wo Sasamohene ho na wa ko wura ho na akobɔ na mane ese biwa Sasamohene wo ye ni mebi wo ha mempe na edenti na akɔfa sekan ba besia wo no ma na mu twa bor mi se me de mentwofo abetu buguru monti Akoma de mo ntimi nkwafom adede na mato amintu aka nti mo ye mesa ntimi de me ka kire mabuna ho nyina se to mu di sa de ma sa ma me no wo ye no so a sabi ensi mo bia ni se ko penye da wo ma no o mu nkonkosusu ho nkire wo na ye hwe nsiesie fie na fie nwu boko adehye nipa yete nkan eye Otumfuor Sasamohene-panin nana inti impie aben ene yete se wo tumabunu ne fo papa se wo bia hye ne ho yie na wanfa ne ho ankwa nkofore ahensam a empempi no aya na de menteme ho ase ene pinchen eba ne sanse emabunu yi ene wo man yi edaachi